Adepa Biodigester Training Institute. Eye nansa ena Adepa Biodigester. Ni training asye ya dane da wayentete edema omanfo ankrankra ene akuo no. Wa ye wadwene se wo besua kwane ayefa so ye air freshener. Afa shoe polish. Opese uhunu kwan ye fa so ye Vaseline. Plastic waste roofing sheet. Teeth whitener, biogas, any 3D epoxy. Wa wo pese wo hunu sa nioma we ya no. Eno ho training akwanya no aba ma. Se Adepa Biodigester training ni wonso wode wo ho agimbi. Eya asoye ya wono de ni dwuma wodi a no. Wo kire se wosua kura awie no. Wobetumi asa anya kwanya akoye adwuma Canada, Dubai, Iceland, and France. Ya eye hyehyɛ ya wonom ewo ye kyerɛwo ekwane abehunu saa ne ɔma ya mebubo ye na wasan anya akwanya na watumi asan akɔye adwuma ɛde aka ho Nyankopɔn ya adom a ɔbɛnem bosom ne de ɛtɔsom yensa March 3rd ekosi ɔbɛnem bosom ne de ɛtɔso nsia March 6 anopa na nwɔtwe Osafem ɛna afei 2020 we ye fe di kan first edition of exercise with Koda, the Nyansapo edition. Yankopon ya adomo a March bosomene de tosu nsia. Eye 6 March. Saada ni ye fiada, saada no eye afofida. Ya fatu ye ho so sa apomuden entritri mu se ye tritri yam pom no. Eye ade a ehuhia. Sabre obi abubugu dem, obi ntumi nya hwe woni nipadua ni mu. Enam ne mpa a ebon komo. Na ni nyina ne se awura kire se bema ene natena bema de na besia busua fie ebena da eduru kwasia da na bema eye oba foforo ho ade wedding ya wono nso bema yi aye ono nso ho ade na bema no esan so eye sofo ade no areho Douglas akwa babio yeja anyanyambia asemu a ubi ani ede kire ye san pa pote na asem no esi ye kire wasem ni mu kire ye me ba cho me dance edamo ne atiefo nyina ase me ba cho oba bunoma nim na obe wale me na me ne hye eblanase blanase a me ye free buno baaye no wo yare ye abusua no kola po no maame ebe tena solfie ewo ampama me ofenso ampama me sofu frempon asore sofu no ofri asante bekwae na me so ani me hwammo me tra me kura ni musa wo me gidie mu enti emu ana wonya ayaresa ana me so me che nooma na me ka kire ne se ne obeye bia no meta na chi o se wonde obeye nyame adwuma se we nyame adwuma de wa fa adwuma pa ende wo ho ka nyina so metua me hwew ma oti ase ti asore no sofo no konkran me pa chanye se me kasa wa me kasi asem so kasa me tio ena sofo no yedidi mu anti na me wode ma na chi ade me be wale no so no bibi nti no me kunu wuye nti me be na brabo a me hwe no se sitie no se me wo kan kola nyanka fo no sofo no ka kire me se me ne me kunu ena ya adwene ti ada so wade ne puppet beto no ho ana wo kwa koye ni nyame obekọ Bible school fact na ho no kwasiara na me wra ho na me san hye me ho nku na se Barbara me yati asese ne besi bia mfa sedama no die ntra bebe ma nipa atumi suntidia nti sa ne tie dia me hye me kunu ma se on mi taso na okọ Bible school no na kwan bia mu no me na ya me ya so me hwe no on so gitum ti ye sole ya me chichire na wre ye ba fie na okọ aso panyimfo okọ ka che ne se o de papa ne property be ma no na wakọ ne Bible school ampa o de property ne ma papa no benada no chance ye kọ ne Bible school na we nyina echi me pa cho no wa yare ma busua na po na ma me na me ne ye me dance ne ni asola na ye wom ana wo fen so ho ana eja e kure mu na o wie Bible nti sofo ne kantam wo property so say sofo frempon wa akra semi kunu ntimi nkọ Bible school wie so okọ wie so kura no wote asora wode ne Bible beto ho na Nyankopon kura ni ho ama me so me ka kire se nyo no bo nipa asore de wate oye edikanfo no wontimi mreki obi adom ana sofo no
me kwa asoro na 3 months so for no kura pam ama tito na o won kran police ni bi ko de na ba ana me ka chense won ja na nyame gusu ya ade onya nye wie timu ayi didi mu ana me kunu oko 6 bosome nsia Bible school no ampa wote asole e wo fenso asole na enya agoro okunu nso beti asore owie Bible school wanwie mpo wanwie eno no nso te na asole efra asole no mu efri sofo na nase oni ma sofo no na nyame kan no aye adwuma ma ye bedi nkunim na wode saa no ma esumase no ma ya me de man kasa bedi esumase ne ma emasem ne hoto no okọ Bible school no na onwie ya otumi bete asore no sa eno ode masem sha ase se na ye ni so ayewo ni mu ti na me ya me control no wonu ma bi sa me masem no ho ti nya me so ya adum ye ti asore no ende ye ko so pa me pa cho ye ti asore na ye wo bako Johnson so wo kwa mo wia Mr. Hinkan fie ye tofie no 150 million me baba ya ba ko me ma no nya adwuma me ba no ana ye forso na wona o ye de adwuma me pa cho me chibo fruit e na oba ne nso ye de yi me ba no so no ko school na se be wo fa obi na ne nsem ye kakra okay enti wona oba ne ka bo mu to sa fie no 150 million me pa cho e de ye dey ye de se ye beten ho okay na ya asole ti na me timi ko galase nkwansa sama nkwansa ko dipa dem ma obi atime nka woni me se me ye brefo me ni na ngina soso me ye brefo be ma no me fa no onim kwan ye fa so ye tatare ti se me hu atare no ye fe ana me ntoma be ma no enso no ne nyina na me kura no mu ti ne etwa to kura ne se asole na ekofam ka chen se me rada na asole no ekofam sa wase asole de sa na tie epeja na akofam ni se da bi eni twere sem ba bi ada esan so wase ahwease ho na asole ye so ntema ahwease ne nya ye de se ye ti asole na nipa wom na asole no se esen ekofam me kan ya wantie ana mo ana wode kobo open nyingina so no wode kobo turu church mu ya ye ti asole 1.5 year ni sunti no asole na ntima ngina ana wode kobo mu omu yie first station ya no ne asante mampon akola wonim samasa yefunu bwane wode suna de ko ho asole no asole leader be tu ni panson and the next wani se wo ka kire e wo fon so ha na ampa mu betu nipa no ena omu yiye ya no ne asante tepa kwani de nyame ya adom omu suso yemu omu hunu kura na omu amene mpayimfo no committee se da bi eyesa ye papa no beku maame no on kasa ya no ama ne baage so no akodi dwa nti sa ne tiere ya omu be kra sorura no wa be sesa sofo no wan so hwe ase a wo ba back nti twase samba offense na obantete ye ebia no wanu ho atwe no afire saa no ma no ho ka kire me se mi wura ada na no ma ekoso saa ya be hye obi ase saa no ma na ugusu a oye enti no ene nyame sombo abra wose wonde on kwa asore ne biem obe kofrem pa asore no ne me se asore asofo na bodua na wadome ho de ntira wo se kwa saa asore ne biem wose mekọ na wo ye mobo onu ama doso me de me ma me bag so menye ba bi de asi na me no wona be fa me na me wo de me ba ha na wo ka we die ampa wona so ye jawas kwan kwasiara benada ese wo firi mission house ho me pe da wo bo ho sasa ana me tuaka ana me no man so me ntimi fa nkoguma se no fie sa me na so ne ya hare da we na ya hang over nti asola yete ye no so ye to twene ene nooma Christ Church enkondwa enhu bebia be ma ne defy enchese de bo 2.9 FM me di mu akotene asorofo omoboa ye so me di mu akotene ena ede me bae te shoto osesa me no makogu wose maame me ekọ aya me ba be hihye onpanama na me na mpa hihye de se bibia no metima hihye ma de ntina he na wo kome na wo bekọ esanse meye na wo me bebia nsim se mesan bebia obekọ no ho na mekọ bebia obewu ho na mewu nti asem ya ba no nya de se metime gyawo ama wakọ na me gyawo akọ na san akọ yare obusuafo be san apo ama me ka owura na anti ase odrum no phone and ye me hu no kra 2 weeks no afre me o se we de enwimine hwa me kwan no aduane sim ho meba na me see you
kotoro kuno ye fode wa ma ande me frɛ na ba safon no wadi mata me fra na me frɛ makuma so ye sofo asɔre ye firi mu no sofo ne de me de kwa asɔre no me frɛ no kasa kyerɛ nse se na ekoso wo se ma me nya abotare na emu aya na me nipadua no na masesa me nipadua no na aya obi hu me kura ye nti se eye wo na me pese me wu ana me pese me kama no aduro ni nyina mu etwa awurade ani nti kwata bosobe nkunu no mu ana me o me hunu no ne ma me frɛ me e wona mo ose ma me ja ukunu life ma no na obeye bia no enka ne hwe na wono akokokwa obeba nti wo na ayeyire panyin tenase ne mis ante ada na otimi nsunu musa na asem ya wo kan wo ye panyin seneme eye wo a ke be ye wode nti se be ma wo hu ba bia wo a ese me kotoa no wo ya no ye no ma ba mamu nyame ahye no ho animonyam afendie amene so de na maka no na me be chibo fruit e wo kuronim ye ho wanti ya na me nim so sa ofen so ho a wanti ho aha ayi ofen so nkroni bia ba bia wo sesa wo ne o mande ko aha ande kura anim ya ena mpacha me ka me ena ikoji bidie wo makuma ho timi koji bidie wo na mo me twemani na me kunu firi o mo fie sifem na me fra me papa na me ka den se me masesa me kopa na me bon ma na me hunu me kunu no se ndie ko na panipa na komo wase hunu se be ma no wa ha enye sa ye de ne sie kura be ka kire se kopa na ye den ebra ampa so me tie me papa kasa na me be hareka efiri ofin so ko na mo me ko na wo ho timi wura dan waka kire se ma wura dan ho na me de me susu se ba no wo ho tena ka me de be ye ba no na ye pie ye tena won tena se an fa ne se be bia aduru no wunu ya ba ne me why na e kasa sofo no me kuru sofo no ye koni ma me fie ya wada na no pa no me ne mase ba ko ne ko ye fa ne se se de wo mi a me ye wunu ya be ma wo so mi hu a wo ye me nu ya ba ne me so ntimi nka nsa ma ne ye eni twere se mu esa so ba gi mi fra busua ho wa ye ready say wo di mbe ye nu ya ba de a wo ye me ho ade fa me ko bono na fa me ko ma mabusua na ya asante amamre ende me nu ni asem ena na kasa na me wura dan ho na me tune phone kese bla bi de fira brochire ena wo de bra ye nunu mienu na me tu phone na me de shame se me kodwa ena wo mo kan ya nti hwa na course ko me ma me ne papa no mabusuam se o ma fa ni yire phone ne me papa no se de wo yere o se ane o se wiki Asem Beba Dabi one ba no mra o se you o ne wo mra e wo bono ho okay na ye dey pa cho na e ba sa no na mentima ntena ana ono ka kire me se wedding no awo koye wedding e wo bono kwasiara we na awotwe ne sa kwasiada ne duru no koware ya mpa e de ne ba ye wakọ ka aha ana tama me ko ho kwasiara jo wa fa ne de sai o de sai pa cho me nimi ni dini na pressure omodi si mi so atama ye friend na ana fi buadi onim sa sa na ye friend me pa cho okay me nimi mim na me busaw se wonim se ye friend sa okay odi kasa onim so ye twafo hene e wo ofin so na mo okay to aso ena omo frɛ ne nana no frɛ me sɛ asew me mamre no wonware no to aso ma be ma ne kanko no enura ni mu ena wo fa ne kan de ne nana no sɛ amase watini a wo kurafo ka kyerɛ no so fo bi ade ye ni ye na wo de me nimu o ta ba jiska ene me ba no asena na no bisa me sɛ de ne ha me a wo mo ye mame a makoma beto me yem e wo me fie wura ne ho no ho na nipa wo ho ni me sɛ ade o ye ma makoma beto me yem sɛ me ne nete ho sɛ de o so wo mpa me bie mu de a me ntimi mfo so no wo ye me ho ade e ye me ayefro ti sa ne ti o ne onfa me koma asante mi krom mpayinfo no nya asante amamre no onsumi na me komi baby ni hawo me si na wade no kwan ne nana ne se wate enti anti aggress ka kire ma se ne se onkobo na busuafo amane me hye ne 2 weeks na ye diburo nya wi a 2 weeks me ton asase nkondwa asase me ne abusua ne be hia ne ya ton nkondwa asase ne ye de be twia ka no
na nakoma to ne ye no huna busua na do na ye den atenem ohne ne kansa kan sa ne ye da ase na sa amena na me baba ya anya se me nja ntira ye me a ne wo fase ne kantama ko ntutu ne nan no so be ye ne nyina bom ehwo ne ma kwasi ara man kotia awale ne mu no na me hwe so de me sika bebre me hwe ya ewu tutu so nya bo a wo hye me na wo gina phone so wo kan kire me asanse wo sika me de no kwa wo betua sika na asem no aye basa na mom so wan hwe ho anka ho asema emre pam me de wo be kwa wi ase afa na nyina ama obi ateme no nka se wabu me kwase a mesa ba so bio na okunu ya wo kana semi oso wo ye sofo ye frɛ ne sɛn Peter Ado Berima Dosuo Peter Ado Berima Dosuo so one wo fi na mo Dosuo ne ye de edi na mo aye bono no Dosuo no te ese de me nimba bi o ne di ankasa de Peter Ado Berima enti se wo ye sofo wa asori bem se de ono ana ehye no ho so wonam o ye sofo ono ana di no ho so fo se asori kura de me nim wo ohu ne se no onfa onkomu abusuafo na sika wo ka so odi sumu no onsumu na pe oba bitena ana se de na wo na me pacho se do nana no enam senka be ye wale ni no me wo ho kwan senka kwasi ara no me ko gina ho na ko wode me sika obesum me ne de mame ansa no wa ye ba foforo no wa de nana na ma me kwan nana on ne wo fase na bu me kwase a o ma gimi atena simfie miensani nti ese no mo mesum me na da bia so me di tensiri o mo check mfie miensa na o mo fa me sika emfa ma me ene tira me de o mo aba fidi kase we so no oso kunu ne de sɛn Peter Ado Berima na yire no nim ne din ba ko ne de Abigail na me nim sesese ne wo hu na wo ja me de wo de Abigail no so wo ba ye no wo kɔ na se de me nim ne ha woni namu Abigail ne so ba ye no wo kɔ sese wa kɔ wale tachi ma kɔla Abigail no de wo ja wo kɔkɔ fa ne kɔ ye ne ho ade no wo ja na ma Abigail na san kɔ ware wadi nkomo bi ye ne awura bi efre ne dokas twumasi ya wo kire se wankasa onana ya ye frɛ no wosofo Peter Ado Berima onim one na ware hu bi na oba bema ne kwa ware wo ja na si wa kwa ware no ye na dwe so wo kwa gotiam ɛna ututu ontomati a chacha mutu ka na oba beka kire ne se ɛma ne nkonkotiam na asɛm no wasom sɛ ye abusua sa ase kura na ɛsɛ oton na mo de koye amamre ni amane bi ese fata wo no nso na busua famu a mo be kwa akoye sisi oni ne ntam na ade asum bi aba ye bonu a ye bonu mo ye baby ana ka je se obadi ni 60 million cedis so ja no dia o ma ni 60 million cedis sa me metenim framam amato menim se de na wo ka no me metenim framam enti no abade so e aso brache akoko ware enti na ware na chinim se ni na nu ni na so na ware ni yede na ware ni gu yes enti na bu sami ade mi fa ware no hono okay nana wadaroma awura no 60 million na wo kire se wo de hye ni kwahia aye okwaji tum no edurubra bi e ma wo be ye awe e wo sa asemi gitum se ya abusua sa ase kura no a wo be kwa akoton e de akoya amamre bi ese so ye wa awura da fam Asem Beba Dabi. Oh, asema okay no. Fabi ya no kure, fabi so nya no kure. Asicha ni se. Asem ni fiti ase no. No system no kure no na ho asem nya mai. Ana me ya ni se, we de wonya abotre na me ni na be kasa. Na se mo bi ase me bo bi efa na wa de sam no ne ye fa ni say sabi oba de wonu jaware ya se usumu Asem Beba Dabi ntonya abotre se mpo se buso japade mpo a meye se metima ye bibia fa ho nanka abaye so nyina som to de wonya abotre na mani na na ne de kasa so me na me bonu bia wan fa ni bia de ama me no tu fa me so ono na kwaye de kwaye na wade okay enti no anu na ti no
I'm a maintaining cabin, but if you're not some anime, and it's any way with their family, not for one that's enemy found. Nane, Wadama, send your walking, yate, say, yeah, our dear no one symbio nieka. A cocoba say, Onana Kowari. Na oni awura ni kokoshia ye no awura ni ka kire wo da se aware no okwa kotiam e ma ka kire ne se e ma ni nkonkotiam na die nsunti e na wogina so ka se e ma ni nkotiam Asem Beba Dabi ayo unim de e ba beje ye eginam na mra ne wo ho e ne adenti na ahyase no wan kire awura no e mra kwan na emom wo je ye wada ama Asem Beba Dabi oh de metima kan se sabi me yo hene Asem Beba Dabi yeah, him for no crown, so you need to meet Chabine. It is something about your son. So, it is a son and then Sodia. I feel now by night about them. I see the new year, my TV, Mr. Me passing day. Well, when there's something about Miss Son, be a good job in Adam. It will be a demetri. So, it is myself, Adama, demetri be under my year. So since we have one, and I won't be so to farm be a mean fine. Nana, dear ba yene say, Moka se, Mubesum Eurabano. Esumuno, Abosumi, enfie miensa se naimuni. What the Awadama, what you are hine, boye natural kakrawa ha. Se Bema, amamre ni amanium would diana crobia Asante Kotoko, Asante Meura, Waka, diana na mamres ye. Se Oba, Bema Tisika. Ni na busua ba ni e ba be warew na se yepesi ye jao ni enkwa abusua ho enkwa ya amamre ni amane bia amfa ma abusua sa nipa ne yetumi ka so agya na na so da so ne ware nfoto me ka se otie mi a me ka che o se nyina no ye se bia abusua ni nyina ye nya na pe se abante ne kokko ware na wonsum oba no enti ye na ne wo fa ase ye ne kan ye me trase kan de be se ka bia wa fa bu amaye wa fa ni di amaye no no otu na mom enti de ne be to ya da bi because ye se ba ne mo no be de nipa no sabe wo ba wa wo no kra no wo ka se no so wo ntia de no be to na se no aware ne de wakoware o na mom se ne mu begina mu na mo kire se wo de wanya ma ne nware mani ntiam na mom mo be pata no sika 60 million ye esumu amusumu no eno ho na atwen ya bedu sam pempenso yi a awura ne hu ne se sumu amu ansumu no na busua amu ankohu no enti mu agena tena ho aba besi sabri eno ne yeka na wada ama Asem Beba ha meka mi sa na sabe wontie ne ye dia mentimi kire dabi baby a wo de nam no nana wo de nam aware ne so enye ho ne yeka se mo ka kire mo de hye no brane nso ye mo ne bede ne se wantie mo otwifa mo so ene okokọ ware ye ansa no obekọ akọ no na wotu ka ekwa awura yi a wote yanim hei ho kwa ka kire ne se ne aduabọ ne ade aba mu nyina nti no wode wani monyamu bam na mom amane nkotiam onya abotre ma be ma ne nkọ ware okọ ware ba amamne ni amane kwa so no mobekọ akosum no na mapata no opepia duosia eho na sem no ena se ye ka se die na esie nti a wode wani monyam kọje ye na afei di aba ni se yi a wo kire kwan se aban mu kura no a omfa nkọ eho ne ye ka wada ama mami yi wanu me ka sa so utie ya me ka kire o se ebra me ba asem no na 60 million bi eni asem no yan ka 60 million ho asem me da na me pensiesie ana amaka e kire no ho akasa ni abrante ni ko hia ana me da me tidin fam me ensi mani mo so bagi ni 60 million sabre na me yi se frase because me na no se mo fa se asem me ka bia wonti mo fa ni die ma me den me tima ye na wada ma obi a omu de wo gina asem ka sesen wa wo de hia wo mu wo na wo gina asem wa kanana o se de dia make ne se wo kire se wo de hia na amfa ni di amaw obi a omu o ka asem wa wontie na akwaje na asem koka ye nana Asem Beba Dabi mami yi wanu asem no bae no oye me de hia me ne afem bi wo tie busham ani de bia de mami ba na asem wo ni bae no me ka asem bia na onfa ni die de e ma no e fa sa asem a wo ni me kan ho ati me no de me di ma yes
me kasa wo mumi wo gu me no ma sem we kasa ba ya no aye trase say ye kana ye ne mpanifo nyina obabu amaye ye be ka bia mo se de oka na oka okay entina no wadaro maboa me ha ebra wo ba mu no oni awuraba yi ntem na mukosi nkonwa no esuma sem bia amam ewo woni awuraba yi afam OTEC 102.9 FM ka je so munya botan mi sesi asem no esuma sem na baba mu ye ka je so munya botan na me na be kasa esuma sem na baba mu ye be bia oni ni ko hia ye be bia brante ne kokko ware no so ewo ni me be ko mu sisi ayi fese bulu ba bi ana kokko ware ho oni ni ko hia ya Asem Beba Dabi ka je so munya ni system mi de no na me ni hobi okay na nay wadaroma o kan siesie bi sese wo ankasa wo na kire se mekwa akobare enti die nsiesie ankasa no wadama na opesenka opese osiesie onana ano ne awura yi ntem ewum sabe opani die misayo wahine ngwa wade ndina mi de siesie me pene se ka metima koma bom sha warefo na anyi na me da se da se atiefo we ye ofin so man ni twafo hene na fibuadi ani atene nka no me pra na mpese aso hene no uye twafo hene wa ahemfie se sebe ofin so man hene na dama wasul skadwa enti amamre ni amane de sebe ofin so man hene na wonfa ni agro enti kire yen educate yen sese obi gi obi na se ompani pani bio wa awade afamu a ede na krobia asante kotoko ka sese yeyo Asem Beba Dabi okay enti eno no ma men sancha credit ba ku bio Grace birthday, happy birthday to you, happy birthday. Osofo wawai Peter Adoberma jatabane na kasa na sene ono ane na ekura kasa omu ade wanfa ni di ama no oye sofo a omu ade nso ampa mechamo MTN credit dinkan ba star 134 star no bono wabo awia bo 8809 29 74 07 97 and 42 8809 29 74 07 97 42 MTN unya na waka say Adom, God bless you unya fa God bless you sure. Dawood Scientific Herbal Hospital, Dr. Dawood, or the Dawood capsules, no 360 capsules, no diaba. Ya se weba ma no nya Dawood 360 capsules nibi. Na se ono no moa ebeboa pa. Se sisi yade sasabro koko enemu yade ama sese waye mre ewo mpam. Untumi mwadwuma bia no a Dawood 360 capsules eni yawo. So nya bia ebeboa wo. Ena oba nsonom oba wenye sisi yade a woje wo ho enye no. Dawood 360 capsules baby nom nanyi sisi yade ni mfiri honado ho ena so ni pediemu yo ya woje wo ho anye obi wo ho anadwumade bi a woye ntino ya na waye mre ba bia tutu no ewo ni pediani mu pe Dawood 360 capsules enu de yenku ma yemfa ntwiw ni aditwiw a woye obi a wote ni pediani mu no ebekọ ba bia ye to ndro wo Ghana ha bia no so wuramu a ubenya bi Dr. Dawood ndre oba OTEC femfia ha hwe Asem Beba Dabi before a ubenya bi Fred Dr. Dawood, it was 0244 8864 37. Or friend with this number so obey so 0244 8864 37. Unya frey yedem obey so ono be kasana de wonti ase no watrim. Agbeve Herbal Hospital ewo kwamo fejoso car na si wo kwamo station. Kwamo station hwa ye besu ne nhwe animu eye Agbeve Herbal Hospital. Ahana so ba yade bi edi unya no ye won fidie de be hwe oni padua mu ye be pa aduro de akawo amwanyi wa hoto Agbeve Herbal Hospital obi wo ho a
na ne yade na abedan ne so kwankra wode akini a wonya no yie sa wode ba ye bebo apa wate ye wonuro hamamanua hini ene nubuna ye de dwuma ewo yaso ye ha ye ne ane yedi mo na so pankrim aba wode samna no bedwa de cream na srasra eboa eyi hunamwani nsansen ka bone ene hunamwani enhye dansi pinsita no ebeyi afiri ho amoado ho agbeve fever etridi yade malaria hawo wonyare nso da bia wonte apo enye pe agbeve fever nanom umoja atarewe ubu nsa wo bre waduro ne agbeve tonic no eye adura so onya bi na so no mo a eno nso beboa pa Fred Dr. Agbeve ewo 0246 59 5256 0246 59 5256 unya Fred Dr. Agbeve beje so afedonima steel complex nso ewo Kumasi Asafo YF junction onom na di roller steel gate any automatic garage door onom de aba na automatic de ende ya yente se de we Europe any America ni bi pepepe ya ensuo begu so awia bebo so wasifie kama modern home o garage honom yemfo automatic de ni bi emeto ano mfama wate kromfo ntumi mwani ena roller steel gate ne nso ubetumi de ato fie garage ano ubetumi de ato warehouse ano ubetumi de ato shop ano eno no de enye automatic na nkasa wo ho na roller de nso ne ho den ensuo guso awia boso enwe na ache kromfo ntumi mu eye papapa ofra yensi emeye estimate ne measurement mfama wo a eye free tropical na doa no over 20 years nie ene aye na saa na doa yi ene wunya bi na so de didwuma ewo won so aso ye a ebeboa wo enti carpenter for de tropical nails no ene won mo age atum ubetumi aba betu Asafo YF junction ye be giari ewo Kumasi ya ye number eye 0244 12 3325 ena 0244 46 1539 ofresa no meya ye beje so Savior food nenso se ne mudi nkate ho asam no eye diabetes fo aduane se diabetes yade na tete wache ehya wo ho da bia mpane ni nuro no anom abra na beje Savior food aduane ni bi na di na wudi abeboa waye ni padua mu nsankyerane am wanyu awoto Savior food eye agenkwa aduane Dr. Savior na de aba enti se wo ba wudi a sugar level no ebeye normal na wanyu awoto Fred Dr. Savior ewo 0555 78 9698 0555 78 9698 unya frepe Dr. Savior beje so no akasa de wonte ase no akire mu amawo ena capital J heba ointment nenso ade ni yenku eyenku ya sa honam wani ayete sebe denkyam wachi a it is not fair enye good enye per capital J heba ointment ni bi na de fasra honam wani ensansan na enso obey adwiba ekronom ne ade age aboso no capital J ointment ne bamu a ebeyi ni nyina afiri ho amwanyu ahoto obi wo ho na adwumade a woye nti eya ya wo nko an wote ye boni nipaduam obi die ye koko obi die sebe na se ensuo begu ne nti nka bone pa ne firi oba pebi na fa kwa obi a yemtim wo so pa saa wa fa dobro na fa tua obi a wo ho aye hye ma yemfa nsraw enti abata nei munkunie capital J heba ointment oba Kolinak heba wo Ashtown Juliponia pharmacy WITHKROBEA station ho mama ewa Tonsu S line ante Regina wonkawe pani ena Titan chemist ewo bekwai ena KBN heba shop wajeso ubenya bi frɛ papa no ewo 0243 962294 ofrɛ no a capital J for ebejeso ma menche Vodafone ni wie na me ba na ma beche Airtel go Vodafone me si se wunya na wakasa adom God bless you your friend adwapokria God bless you simple Vodafone entibo star 134 star no Vodafone 36 42 79 56 29 19 ena 13 Vodafone credit 36 42 79 56 29 19 13 Vodafone credit mache waka say God bless you adwapokria buzu ni din no Dr. Prince akwaba ya buru nana
me ne Dr. Prince ka say we are meche Airtel Tigo nso enso de amati for Nask Herbal Clinic awie ye de asia me favorite machine na wo ho you that's one na you say no very good that's over that so ache hey meba na say da no sanna de na me nipadua mu ankasa yeme no na mututume na me da de ne so sore ye no tu say ade na massage me nipadua no dan me to hoda me die me die papa and yes is nyame na bua say na program ye wian ka be late ka be ha me awie ebia wo bi nim wadaroma ya ye krado ama ma yimtio me da WITHKROBEA ye chia OTEC etiefo enyina Nask Herbal Clinic ena moti enka ene awie ewo Asem Beba Dabi dwumadie eso dane da Nask de ye ba ye den nsem mu hwam enko na de bre obibia otien da bia me kase Nask de obi asem ne ndaso asase kasa wie na otua na monko a onyame ede ayaresa na se ne daso ede bresa onipakro no ebusua tie ne tie ye me pa ebia yade bia tete wache wechina bre wanante abre eni asabia hodo a wonko ye eni aduro bia bete se ye bo ho dawro o TV so na radio so wato no abre wanum no abre nenso ohwebuada asabia manfama odafo tie ne ma pa enne onyame na yi Nask Herbal Clinic edi ama se ene tie ye OTEC FM so ne nyina ne se onyame be fa ye nso amayaresa emfie ba kumfie mienu emfie nsia wahwehwe kire kwan abre na yade achi ogu mpa so ne mpani da so nyina sama no enne onyame de asaso tumi ede ma Nask eno nti ye kasa esi na gutua na monko ade ba ya so ye wan ne makokobi a onyame nam ye nso ebe ma ho atumi atɔ amoanya yaresa tie ma pa Nask ye adwuma frida kwasi ada ekosi efiada ebra abodo pa no twi ekosi anwumre no num ne fa ane ye adwuma ebia utie mi Nask Herbal Clinic ye dia bibi drum kwa ayemfa bibia mfremu ene di ye ndwuma ewo ya so ye na ade ama Nask ye agi ye din ye da sonko ewo ayasabia hodo a etwa santemantam ne Ghana mam nyina ehye nyina ne se Nask de ye to ye mboase ye hwehwemu ansa na ye beka se ye wadro wei ye say ade we ni enum ye pasa mpani ampa no ye ka kohini we di bo ede ma dunsina na se kohini na se e bia dubrain ye keka frafra ye enum ye pasa ye ade we ene tu ase ni nyina se ya to ye mbo ase akofam fidie anwaso de ade aba entinya se ye te se e bia me kokofa ye friends confirm tikro ni we ma de frafra we ade anoa ene betumi ase we ade nemmom ye tie haba bia na ye ofidie de to so ni atwum nsuo hu se saa nsuo ni component we ni we ne wom na saa niema we otumi san ade we eno ntene ade a ama Nask Herbal Clinic empo ne enkofo ebo yensria ne kofo bogi yenso ni nyina se Nask ebe pie Ghana memu nche nenso wana onyame nam yenso amonye ayaresa no esese ani behwe na nsese aso ye ka kire aso ni nyina ne se Nask ade a me da sonko enyina ani se wana na se bi stroke achiwo gumpaso Nask eba nyame adom onwa asori anante wana na prostate ha wo no nyame nam yenso wana no Johnson tentem na won Johnson asie ya se won katita emema no mema fonfon emema no mema susa emema na sebi ontumi ntutuo emema sebi okodrum pamwa na ye ohwebuada emema odi bani da wose wache simamienu simamiensa enne safo nyina di wa konkosam di wo mema sem nyina nsa Nask why samensia enne obua Ghana mama eji wo bibia firi yadiem eno so ena sabre safo nyina edi afusane odafo minim yade hawo se ya wonsam na hawo anase ebia prostate ho asema mekan emagya brosuo ena hawo anase kire yade odafo tienye wanumadura nanso niam nkofom da odafo tutu anama bro Nask Herbal Clinic na wo ba Nask Herbal Clinic abibidro kan ya yemfa bibia mfrafra mu no ya bato yembo ase de asan ya de etu ase de ama wo so watumi anya akwa hosan ade sonko a Nask eme dan sonko ewo Ghana mem ha nyina ne se Nask de wo ba ye de punishment ahodo nyina ye wo professional saudi da no enti Nask okwa wo consultant a okoto no e ba se ntinin kasem a consultant a okoto no e ba se ebia collaborative services e consultant akoto e ba didie no onum ho akwantenso a ye wo consultant no so uko hono eno nti oban na so ye bibia de na kwam
enti yakase ye dia yase wura nipadua ni mu a ye di wuram ma nipadua ntenka ayasa na wuram enu nti ena ba ko na mienu na watwe mienu na bonse nipa asabi na ontumi nante enipa asabi na mema sam wofam enipa no ontumi enwo enipa na asabi mpadi asama no wasiche yade adro ache saafo ni na bonse na afi wasore sikinkei dani da ade ba ko anask enkofo de boy ambaso kase pa eni nyina ne se nask dia obayi na so ya teniye yadie tukra damne yadie bia ebia nkofo ade akiri yesi yadie wadie ni adro yadie wadie enko yadie wadie ya manaji saa yadie ne banaska ya so etrete enu nti da bia no ya ta ka se kasemu yadie ane se de ne se nask yadi sima kakra na se ena kakra bi etu asie firi ho obi asabi ya shan katida ena kakra bi eni pe yi katita ndi firi ho obi asabi wodunso ntentem ana wodunso emaye na ya asia ne ya ne bema mhyehyɛ ne bema ne kura entumi mpaja teniyo aye bokobokoboko entumi mpaja ayati sasabi mpa kontomra wiase no saa bema no empo obanum aduro ewo yina so ye ho a ededi nkan de to acha na miensa wo hu nsakire tumi kokwa so enu nti naskeba clinic de ade ba ko a emaye danso no enu nti efase yade bi se alsane typhoid mo de eye enkrankra yade a eno de eyade a eba naske tente enu todafo a wutem yade bia te woso no ne ewu hia nyina ne se naskeba clinic yade asabafo ade ba ko ama ye agi endin agi ahome na se nask ama ya sa ayefo ade amobi bia de ewu hia nyina 1 million Ghana 1 million 100 Ghana cedis enu nti nask ya wa hinema kokoben na wunya tua 1 million na wo OPD registration HMBA folder sana fidie won waso na de nsato so ya de bia woni padua yipien eka ho bi wo lives ahodo abaye se yedu no se aduasa ne nyina hyemu bi wundru a wo banum nyina se mpo hia sa me do ma me doctor na wo hwenka sa ni ntinimo no ana me do ma dietitian no a ne nyina ehyehyemu bi ne ye wo hia nyina 100 Ghana cedis 1 million enu ti fanam ban sisia na frɛ na ju code nask mesia wa henema kokobi okumase enkranhye o taifa frɛ na ju code na da wacha yenhia henema kokoben ne emfa bibidura yemfrɛ mu yemfa bibia nkaye emfa ntu ya de ase nyina wa fanam ban sisia odafo na da wacha twa na mambra nask ya so ye 0244 120 269 0244 120 269 eno ntia busia wo bra wo fa number frɛ na wo de aju ko na da wachina bra ahene makokoben ya so ye ho na yanto ye bo asimfa mfidie nya hwehwemu ne asamfa abibiduro nto ya de bia samese emema mo ha wo mpamu emema mo mema sem susua emema sabi mo jonso bebrebe ana mo jonso emaye sabi fibroid na ha ana ya wo hu sa na hernia ana hepatitis B ana ha ana ya de bia bo different ya de se wontinimu ana won kasem de dofo tumuda kisa wantu anamo amfa manask wana fie se na empono yade achiwa uketempa so no na otua na mon safo nyame na mon so e ma safo atumi asore na nte eye odwuma e de bo omanga na de bi hwe abusuafo ntodofo entnase nyu ho achi yeduru me be no kre wachina bre wanantia bre wotua sika che nanso mi show baka tra show nkura se e da wachina bra nask na sa wo banask ya asompidia wadi wo yade ahunya onyame na myanso betu yade na sinyina e de ama ho mise ne ewu hinya nyina 1 million to sika ne enem 100 Ghana cedis se wonya sa sika na naskeba clinic yen services ahodo yade ma obi bia wo ba wuram bi teniye ma pa mise yen services ahodo nyina wuram bi se ye fa wo mogya de akoye hwehwemu no ntasio nyina eka ho bi se ye do nsa to afidie nsu na yiwu nipadua mu niema nyina ba ne ho ba bia ade nhyɛ eno ka ho bi sebi pedua sa ye ma hundura hodo a ekotu yade ase nyina emu hyɛmu bi misi bibi biara we aso ni nyina hyɛmu bi ne ye wo hia nyina 100 Ghana cedis enu nti wabra enkyane ye soro afin konyan so fa number ni sisiye na je ko ne da wacha ye nhia ahema okobi okumase enkranfo so nhia otaifa fa number ni sisiye na je code 0244 120 269 269 0244 120 269 Nana ebeche from within this year 0240 71 33
3364 nyame onhyia nana onhyia onso me da say etiefo we Dr. Prince ya wo free NASC Herbal Clinic ebai na awie yatene nka no aha ye 102.9 FM OTEC FM sunye na Asem Beba Dabi dwumadie na wutie ansa na ye bekone ne Dr. Prince akobon kobo no na Reverend Peter Adoberema ne yere ya ye frɛ no Dr. Chumesi obeya brewo ho wo yare dahom na waboawa hwew wamfi abusua poepo wo edo ma no wahyew ama ho atɔ wafa nyamedwuma sabe oba na no asɛm na wo yɛ dɛ na ahu sɛ ukuru ne yɛ ma asɛm wo yɛ dɛ na ahu Docas me pa chat tama oba ho oba yɛ me ho ade no o ka sɛ ne ma yɛ mienu yɛ bɛ na ɔwɔ ntafo mienu na ɔwɔ ankorankora su mienu tana ne ma yɛ ses wo yɛ dɛ na ahu so yɛ ma asɛm oba wade ni mu no mo ko mampo me ba cha ye wo offense na nkasa no ye wo asorofia ne ho tɔ no ana me hu se wo ye ma pefo ade wo okope obi ma hu me pa cha na kokotefo nyina timi so ase kan ne ma eba ho omo ba na omu mi a na madwodwo omo akoma asora ye ne timu kura akọ back samba ye no kura no wa wo ba wa wom ama sofo no wo mo kɔ abofo eno ko ka asem no akola ne de wo honi osan ba back no kura no otimi de akola ne kire sa akola ye ne ba enam sante kura wale ne well oba de ma menka asem bi berema no eye sa osofo Peter Adoberema yi a ne wofa ene nana anafi buadin ye ne kasai beye abosome kakranie bosomi nie ema wono a ne hye ene dei senko beba sofo ama o hye ne dei so beba enti ye ne wofa akasa ne yenso ye hye no ochena sofo tie udin Reverend Peter Adoberema ye hye ochena so beba OTEC fia ha untumi nsisi obiba kaniba na wonfa honi oba obrem kakra akra me da se senia waka no no awe etiawa babia sa osofu iwo bia no ye tronkra nana na afi so mesre nana anafi ya wo yetwafo hene ewo ofen so nana wadaroma WITHKROBEA ASANTE kotokosi yedinya wane yedi asoawo saa so na netie we ka on ntini a na aka oto ne sai ne ntino se wo de hia kofa aba na wotutu ntoma ku ehye mpaboa koye se wo gine mu ama asomdua aba nti oba ne nya abotere ajapade kura obeton na wo de asum no ama saa asomdue aba na ehonko an nana cross bi se ho wo no ode ani die ni ebuo mu a wankanya sankadi na nkobe ni se edua kura na nkobe bo fise ne nani abere ndana se watwitwa age no na ye yi dia de aka ne so yi wo firi mu a enye yie enti wenye court asem amamra asem ne yeka ene ye hwehwe amamra nso ne ye nhunu a ye kwa himfie na nanam ho ne be hwe no enti enye nuru court asem ntina na wadaroma wo ho firi mu ye sere ba bia wo no wo fa ase ne wo no frɛ no na ne nkasa na wo kyena na wadaroma ye behia na wo fa ase ne nyina ne ahwe na asomdua ba nyesa o kyena de dito ye de mremre ne beto nkyɛn na yakɔ no sɛne amamre ene mrate akyano nana na afi no ye nana na afi na kyena ye wonsem pi ane host na bisa na sem ye wonsem pi ka kyerɛ no because so ye twafo hene na wo fa ase mudi a hwana beso obu wo ye twafo hene e wo ofiso ma hene twafo hene ni wo na betra fidie kese se wo fa ase kwa wo mu na wo fa se mu dia wo ofiso ni be na babu tobo wa kasa kyina ana me kan questions enti eye me man no so be busa enti enti tobo akono enti wadama nana na afi twafo hene ena afei osofo mu fanda yima mie na wotama sem sei ado Peter Adoberema nyame ya adomo a okyena eye dito okay enti yada ya chita afọ nso ase akyena yi awurai so won na di nka hye ne tam yenso ya hye de ya kyena ti ye besa to aso
part 2 bebetie fom nyabotre mbenya bia kechina Charistic Ventures for Zahara Mixture Zahara G capsules and Zahara Man capsules no eyadura ejetua to ya se winya bi na so no mo a ebeboa wo and a Future Life Smart Food no eno so ya aduane a animdifo atia ye eno